nyen no nkanya yo to yote oge mi no yojo bang mi da nyomo shiabo mi ja mente yote we bale yo meka togbi leko fonama yo mase me dofo ba akopa wo hwe me nede eti sen me de rease se ama akwan ma do afidie na ato Adom TV ya ba be hwe Nkuranhyensem a wo somfo Apostle Dr. Dite Kote Komiti Joma me de ho chia me because we no di anamontuo e wa futuo be Yankopon de ma me. Every miracle we find in the Bible, every miracle we find in this life occurred through the power of words and thoughts. Every miracle. Essentially biara anwade biara e wanwa pa kire wo no. Emfiri baabi o enye wanwa esan se efiri nipa bia no kasa ene wadwene mu. Hwe adwamambo ni mpo a na kromu nyina ye fe no adwamammo hema Rehab. Emra Israelfo no ekọ kromu ho no. Woka kire no se magi nkrofo ye nkwa. Dan kwa ma wonso yeje won kwa a woni agime na mawusuafo nkwa. Ampa ode woni sieye. Ode won sieye no Israelfo no nya ho tete won ho nya afa hodie no. Mra Jericho afeso bubu ye no. Ono nkwa ni fie na ben afeso pa oba ni fie na mu. Na no kasa e ma ne nkwaje. Me nyine no. Nkofo kan se bebre e fa ma brabo. Be ma opeka se bebre de onye yie. Wa kasa adoso de wo ye trofo, wa kasa bebre wo ye kronfo. Ye kan se bebre. Empo ye de bitu midine. Na dum pempenso bi no. Sansem a ye kan mesesa no. O kan se mano kasa be mama boko no a. Na makasa mano kasa be mama yie. Ekodum pempenso bi a mehu be ma bi na so fa ni teko. Na niteko ye so to bomb e ba kwa me nkruma. Na me catch me say me niteko to me to motivation amanipa ahye nkuran. Me kan ye abamu. Nya abeka bia no ebebam. Yesa wo kan fa. Wo kan ehye wo nkuran bi e ma wo pa akade bi e ma wo dia wo kan no so. Enkada se me de me yeye. Enkada se asai. Enkada se me bre. Enkada se me yohiani. Enkada se me grassroots. One the ball grassroots no. So we tintin so etiatia so we are powerful. So nipa we Nyankopon ensa no adwuma. Enkada se me de me krase ni obi ani krase ni. Ekra na wote na no chese we krase ni. Enkada se me de Ghana ni nti se na me brada bi. Obi anya Ghana ni keke na obi anya America ni. Ye nyina Nyankopon ensa no adwuma. De aka wo no ene wa no kasa ene sebe wadwene a wodwene. Enti no ma ka wo hye no enye bibi a ehu biara. So what kind Psalm 141, I'm say 141 verse 11 14. David can say, ejafa pronto mano ho. Wa no kasa. One say bro, let it meet and say, "Wo hwem say we so light basa basa." Say the boarding. Say no wa no kasa so esumbo a ne boarding ti mi wa no keke. Abri bia be bie wa no. Bisa ho asem aba ka no. Sa asem ye Nkuranhyensem aka. Asem ye nsem epagya wo aka. Asem eda no kure so. Edina odoso eda pepepe yoso aka asemi ya beguro ben kada asemi ya debufuo ba enka bi asemi ya gina ebobo ni anwenwe so men ka bi da ansa na bekasa no odwene ho ansa wakasa what na bekasa before you speak you consult your thoughts, therefore make sure the consultations you hold in your mind are made of love, of truth, discipline, and of comfort and positive thinking. Mano kasa enhyem kuran. Mano kasa empejaw. Mano kasa enyina no kureso. Mano kasa enyina wodoso. Na enkenyaw na empejaw. Na ne abeka no na be duaba obetwa. De abeta aka no. De abeta adwene ho no na eduaba obetwa. Aba nkoyi a enyina obi so. Hwe ano kasa ene wadwene yi. Na brabo be yi wate ana meja wo me kan say hwe wano kasa ene wadwene so yi na obete woni aba mama fa na se enko me production room so wo twa se be wondi Richmond ebo ho Mark ebo ho na Priscilla ne we be campaign nyina ebo ho na osmosis so sound o se na me money din na camera MCR na lighting na floor managers nyina
obi ɔka ho adwumadie ba wo nkyɛn bia meda mo ase wa onya amrehwe me de ko so ahwɛ Adom TV wono nyame entena